Wohu ɔsɔfoɔ adwane o, ɛna wohu ɔkɔmfoɔ nso adwane. Wohu wei nso so adwane. Ɛnyɛ ɔkorɔmfoɔ nko ara na wohu na wobɛdwane. Ɛnyɛ ɔbɔdamfoɔ koraa na wohu na wobɛdwane. Nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ wohu wɔn adwane. Menim ɔsɔfo bi wɔ kurom hanom a, wɔkɔtwerɛ, ohu sɛ woyɛ sɔfoɔ na wopeke nneɛma, nnipa gye wo tum, nnipa ɛba wo life ase, Nyame ayɛ adom, wonyiyɛ, oh, me sɛ ɔbɛtwerɛ wo din akɔhyɛ mu sieyɛ, wonyɛ den a, wakuro so. Ne ɔmo nkwasi asɛm na ɔmo gyimi, wɔn a nyame dwuma no wɔnyɛ, ayɛ sɛ kɔnɔngo kaya, wɔn a nyame dwuma no ɔnyɛ ne yie. Amanfoɔ ba a, ɔdi ara na ɔbɛdidi wɔn, ayɛ wɔn azan agye wɔn sika. Wo a woyɛ nyame dwuma no atu wo ho asi hɔ sɛ woyɛ nyame dwuma no yie no, na afei no, wɔkuru sum. Nti onipa biara wɔ hɔnom a, ma w'ani nna hɔ. Sɔre, nnyaagyaa wo ho. So wote aseɛ? Moduru baabi a yɛrebɔ yɛn ho ban a, bɔ wo ho ban. Na kwaseɛ bi ne gyimifoɔ bi, ɛnyɛ wo busuani koraa mpo na de saa ade no bɛyɛ wo.